Mfa Ghana sika nyina mfa mause ona wo ye aduane de kum nipa nti fa eti o discard be ye de ede ba ade na ade be ye ti yesra mo ye ne a ye ade bi ebekoye mu ade bi a wo ye de apia bonten na wahwe ne yie sa ade wo ya wo ye apie no etesei ye ne ye nsa no dwuma etesei de wo nso ye no etesei ye ne ye wo yankofo fie wo ya be ne de ye ye ne ye POP dia de ye ye nso so ye gas ho adwuma de ade ne de ye obi se o wo de tokọ enu ansa o de kọ ya akoso akum wa no atum so wa ye bibia awiade a che na jadam eniema ekoso niema kese ye wo bebre ede ye hihye bebre a hihye no se wa nya electrician papa am wa hu se osuo nyame anto wa ya papa anya ono obehye da na odi ahye electricity se omu na edundum light enso wo ya eniema ekoso sesi ano ano hye ye ne etu ebo asede nade papa kura ye adwuma ne ye se ye de ebo odin omo pe fala eti ebusa keedu de ne ebusa we de o da bi keedu de ne wosoro enti yenkoto papa yenkoto ayi na fe na akwakọ ha adwene enti yesrem ye ne de bibi pia bonten amu obi asomu no yenye very careful na wunya bibia na dakrope oteto a ede ba de asa de bia me ka bibi se bi pia bonten na menifia na mobusa se menam hai ede ba de na wo machi enti wu a okai de eti yesrem se ye ka bibia munhwe ne ye mai na de odi bewura wanum no ontimi mfa wonsa enwuram enkoyi mpie aka kokun ye pamochew ene de mu tie na de eyensra ene afutuo kakra bi adam de beka me ma de ye ho tiarefo ye de masese mugu sonso ehwe na munkosonso hwe ne woni papi e de mamo fi wani ena na ntuma ne fo se yi odi dwa mokwa apura emwabam wo unim se unni ada na wodi si osu obi beba abeto we di obi beba abeto de akoye duane waye bone se wo no nu sa de na pro na wonni dia tugu obete so fofofo de amatwa obaafo obeto fofofo de amawi shege ya aka se bi kire wo so hini ni yen ya ye twa oba adwuma no omo di bone no omu di bone so omu di niama bone be ya aduane oso de wo hu a ne babaako ne manyina baako bedam no wasei osi ebi oba ne babetimi apodam obeye jonki osi obi oye aduane ho adwuma ma nipa di ne wahye da se odi yen a ya todi ni bone ne mamu bi ebesei eya de da ho na onyame otie nipa ka wo ti de nipa ye bia ebebu ho akonta minum sa de ye bode na wo de aye eti me ba beto akodi ode ngo na me ye diabetic eti mi sa de we de ye bode but me to amekwa akodi ni se wo boa e ya de foforo na wo de enwo aye ni sa se me beto kodi anadwo menwu adan ye sa wo koka na bimo ya no ye de hwe ye ma eti wo hwe wo banti obi nso wu na wo de hwe wo ba awurade ehunu ye nyina ye mobo eti mo amo ye ne papa no monkoso na monye ne papa ema nipani nyame ewo ho ede ma ye nyina momi ebre ni nti me nhye dan how pi na o se program bi da wanim I made day woman of faith for ma ye kofa he ye ko campaign ye holiday nti ye kwa koye asanka delight oh wow ewo ye retreat ye be ka beti ho ana ye ka se ye no adwolof no man nyina adwane bia se jorofu di omusuro anhwa na akoye jorofu mu tuo ni atete amane de eji ejame ye na mse woman of faith nso de petro no ovake adunti o di stove ni niam abebre bo me ka kire o mo se ye wo kuka na ewo muchia na muchia bi o ho a o de noa jorofu na enka abam na ke edu gas kuka no eno de enka amam engusie nim eti we de omumra na eho no keedo de ne cookers na ye de no aduane no ebesisi ho ene ne cylinders bibia
e de bra mo nti e mo bi a mo hu so be jollof omra me jollof no na ye ke adu kuka na e ba ho na da no ye ntu meat pack akra je be ye ni nyina oh on say ovens no so e wo ho eti de oven beba ti mo betu meat pack akra cake kakra na aye meat pie so kakra oven so ayi kakra na ya pa no ketenkete kakra eti da no oven no eni cookers na e hwa na beba from K Edu Gas Oven Company to obia omra ai jollof no jollof and the hu yen o many nyina to bi obi o say mommy jollof no pressure wo ho jollof fedede hey ayeka obi gba se me na me ba momi din da bi enya ne sa hwa ne atini ya magu no so amma kwase no it will find us mommy ya me sha also o sha won so ti be dwa na aja momo adwuma maye amen yo ebusuafo e ofa ke adu na obesra yen gas oven papa company Kumase de wo sa ofa ke adu ana chese wo ko wu an sa na ye be ya na no fra kra yi ba ye kaso yi nipa ne bi eguso a omo ye na doye Sando Ventures 100 cedi, Sylvia Edu 10 cedi, Richard Dankwa 50, Regina Amadonko 50, Yamami be from Amsterdam 629, and one wallet and also 545. That I will say, Papa, means a champ on to tell. Now, case anyway, Fanamlana, if you talk show for me. Let's share a few funny as a phone. When Uncle Poya, yes, Sabi, what do you bear? We are saying our boy, what was sent here, 1 million, our boy. What boy, the other say, Yana Somono, na young cannot some, na you need one dance here. Now, a nipper who is to me. Any adwuma pa ya wonu Nyankopon otumi eye nanso ye ba ye no ye wo bebre asore de yakọ nanso ne me wo bebre ye jeje asore no eno na onwumtuni wo kye yen se yenkura Onyankopon mu yie na yensum ne yie na adwuma wo de ahye yen so de ba wiase no yenkama foforo nyina ente na se ye yesa no a Onyankopon no obehira ye won't even tell we are saying on Cassette, when Yakupon would know media and our science for the den. What I got you now, Sabios of my make Beman will buy a share, Sabi and so quiet every Beman a quarter bound, and no qua pie any penny, any pansatia, any paco to get no funny and so a good kid nibble boya, a good yemui. Just so young people and until near and that the best may come up for any and said, see a year when we giant woman radinium so radu on the quemo. Now you're close to bob for every young couple as you ma. You being one of my year, you say Radia 1 year my year. And until your I feel some my year cross on you to be moved. You better to crown your coupon obey ye. Fish when Nimma on you to need why dear pa. I dear entiamfa into Yahoo. Now a beer was so no. Or don't know, you were one of mammy, or do you woo ampa HSA? Ya typically different Sylvia. I said, Sylvia, them I know buy at here, and never could ye, and she a jaya in night. If it's a given a friend or don't know, a more day. And until the year can say, Sebasa said, a cool year, and near my a year from for the Maya. Or don't know a year who can you know. We need to stay in it. Yan term any dear bank, yan drink, yan tears here, ye see car, ye be dear, you'll be a from Romu. Now, Bema no buy at sea. Let's say, one more air warrior of mammy, and no cocoa bois, and manacoko, yes, and now someone dream back, one would dream back.
bɔne ni wɔn mu sɛ nne na amafo yɛ ɔmo bɛyi bibia yɛ foma yɛ ho ne bɔne adwom bɔne ɛne nnuro ɛne nneɛma yɛ yɛde ɛwɔre no na onyankopɔn wɔn mpɛ ne saa yɛn ne saa na ɛmoa yɛn ɛno nti no abrabɔ yɛ a yɛbɔ yi yɛn twɛ bɔ ase yɛn mmɔ abrabɔ no yie wobɔ abrabɔ no yie a obi biara bɛbɛkɔ so abrabɔ yɛ a ɛyɛ a wobɔ ne yɛn ne sɛn sɛ wodi no kɔ de sɛ ne yɛ sɔfo maame nsɛm rebe yɛ a wokɔfa ba yɛ a yɛka yɛ de nsoma bɛyi wobɛ sɛ ɔbɔ abrabɔ na wonyɛ sika nya ahodeɛ ɛnyɛ biribiara a yɛwɔ ne kwan so na onyankopɔn ɔnhyira sɔfo maame da ase mede ano asi meda ase pii awie ma yɛnkye atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yi na gyidi a wanya no so mu ye gyidi a wanya no so mu ye a yɛnyɛ wo koraa ɛyɛ nsɛm bebree na nipa ne ka ɔhu sɛ my lady nneɛma a atwa nipa ho ahyia ankasa no nkurɔfoɔ bi gyidie no ɛna agyina nneɛma a yɛhu nyinaa wo enti yɛ mebisa sɛ wo a wobɔ bra no wonni gyidie no ɛbɛyɛ dɛ na wo so woatumi de biribi aba wiase ama obi koraa bɛso mu baabi a ɛte sɛsi a yɛrekasa yi obi tena ase no osua adeɛ no ohunu sɛ mekɔ na mekɔbɔ roof bi sɛ ya na mekɔyɛ container bi sɛ na nipa tena mu a ɛbɛboa ma nipa no dwumadi ayɛ dɛn akɔ so yɛmfa ne sɛ nipa no nya saa de sua no ne hunumu no ɛna wanya gyidie wɔ saa adeɛ no a wasua no mu a menya hwɛ ɔsɛ nka yɛ nyina no yɛbɛtumi asurvive enti gyidie yɛ adeɛ a nipa wonya enti yɛ a yɛka sɛ nyame sɛ wanya biribi no wamen wanya nyame enti wunyame a wanya no abrɛ bi a wodan na wotwere no kwa asɔre kwasi adanom ne adeɛ male dide a na manika ne sɛ me romani afei de ba adeɛ na ɛwo so me gidi ade kyenye me namba bi ani kwan sɛ me nam yi gidi a nipa anya den eni on sɛ nipa de bi ayɛde ya no ka me de mi wɔ gidie nanso so ɛtɔ de bi ansɔhwe kakra bi ba sɛ pɛ na sɛ yɛ ho ahyase yɛ po enti yɛ de yɛ ka ne asrɛ atiefo ne ahwɛfo sɛ sɛnea yɛyɛ te dɛm ha yɛsua deɛ a ne santi no yɛnyɛ gyidie bi wɔ abrabɔ ne mu sɛ yɛyɛ nyame bɛyɛ ama yɛ wɔn nso so nyɛ gyidie ne awerɛhyɛ mu ɛwɔ nyame mu na hwɛ sɛ nea ɛtoto nea ɛkɔ so deɛ ɛba no ɛmfiri wo so a wonni gyidie a ɛna da bi a wohinhim ɛkɔpa ade foforɔ firi baabi na mmom wowɔ gyidie a berɛ bi a wogyina hɔ pintin wo gyidie ne ɛnwo so ne santi ɛboa ɛma nyankopɔn tumi hyɛ mu kena na wo gyidie no atumi adi mu na agye wo nkwa my lady na sesa osuba na men wale se we nkenya asem denden once sesa obi ani ho asebi odin sika kwa akɔfa nkwase asem akɔ ne fie na me ba be ware na osuban se poto oba ni ma huniedie ukro ya so wu mu ade open tokwa my lady na ba ko bi kra mete ye ebubu ma pre ne se oba be ma ware wo be ma be kwa adwuma kɔ dipa no wo de wu firi niama na no na minim sɛ yennuanom kramufo ma no abaya ne sɛ ebi 1000 cedis ne ade ewu ti be man be kwa adwuma na oba no ahyɛ da gyegye wa frifri abaya no saa miensa ɛno ne 3000 ansa na de tutu ne yekom no on sɛ yennuanom kramufo ma so ahosiesie de ɔmo pɛ enti nsomade ne nkapo ne nyina ya na gold majority enti abaya akwa awade ase no wa frifri we nyina de twɛn ne kunu ti ne kunu be kwa adwuma aba na sɛ ka ɛda n'akyi no enye eka ketwa enti we nyina ne yesu afiri mu ne se sesan osuban na bema bi a ono nso so ye papa a wagidi se obetimi aso mu no ono nso so atimi agina aso mu my lady medase era so baya na ramba my lady medase pi nyame hira papa my lady yenche ye tiefo ne ahwefo papa enwuma obo se unya onyame aso no mu ye bronsam hoden my lady bronsam hoden ampa tunya nyame ano aso no mu ye mari di da bia na me bisa se esoro a esen hoi ede ekura ne kurokura mu ana asase timi aka se toatoa so ana no kra no ekowie wo he on edi saa nyame na ye ka nasem no se na se ne bititi social media bi create make kan kwase asem akodu ba bi se nyame bi akra ni ho na sebe wo ye saa nipa we bi eya wo home edidi a na mane de mi hu na adwene wo sa nipa ne tirim nyame de mane de wo do ho to no so a ade nyina be di aboa wo ne be wie wie enti asore na o se nipa de ne ho to so kwa asore enti na fie enwuhu mpo na nyame bia ni ba bia ana me de che se masua de mane de on se uji se achi ni we sua de etime bo dam se de obo wo no zo ni ho
bebra on so yeso obi asua de abodam na san kwasa asem ye o so wo je achi ni se nyame bi ani ho nyame na wono na bo no so oni wade ne obobodam ubeyi eti nyame a ye kana sem no wo ho so wonfa wani hu na hwe niema ne nsa na nnwuma na gidi se wo ho maladi dabi wo no mo amitimi bisa na no me komikrom na me bra ya na me kohwe no na maladi me hwe time a ye wo ye kura ase na mema na na azisu so na no me ko bebre adwuna bo mutrim adwuna bo mutrim na nyinyini enti me bisa ase na ya efiri he se obi nyina start free na sen yo mo hye no ka bi nso de aba so de yo mo hye wuja ya no so bebo enti maladi eduru ba bia ma wa dwene na dawo nyame wo ho nyame wo ho maladi bibi betimi asi onko bo awurade din a na wafiri mu afi enti wo begina ba bia be wu mpo ase nyame bia ni ho a na ese wo no yenim adwena edawtiri ene se na koma mu se nyame bia ni ho ntwie no waboro kwase aso ne to ayigimifo aboa mu aboa so wonti efiri na ekọ wa wutie so mponko ma awie yi na se wo hwe ye awie no se wo ye obi ado ano kweka se nyame bia ni ene sesan wa adwene tese amanie bi kura betimi ato a wonti menye wo ho nyame wo ho wona bossoro ni asase ebo mu niema nyina se omfa wani hunu na wo koda ne hwe ma yentwa wo foto ma le dia de ma ko ehunu no so pese ohunu se nyame bia ni ho de dan yentwa wo foto de nyane a ne du foto na kire wo na be hunu wani mu a wo de da ho aisaboa wai yo na me fa wa ko no so na kem ye breko ene ye nto aso prekwan. Case number 1. Madam Jennifer and Enin Volta. Why no born Credu Williams Asante Akwamufie. God. Oda yiko. Ma Jennifer to say. Ma ono so kakra ma no wada wo. Wo ba show isu a ye wo Bible, ye wo Quran. Kasa prekoshina bodu ya cross pede per Bible. Pa choko ya so ni. Mko ezi non kodo bia kwe ezi na de wa sha sumudi bejai wajai okay asembe na odi abedan masama mezina mewi abiri mampo chomo anu do kakram masama mezina mewi abiri na nka onyi de oba ha but man samara to kono waji mensim timi ya kasamanfo ono ntini awrewo yo asembe menye benye no tene means akọ yusama aro konfi akunu ni 9 years inyo menye ni nyiba because mo worry me hu no no wo ma menum nti o ma yet metase de ibi baka ho oba ha ono mekitameze ne so kitaneze nti yambobra ti meji tum na ye nyina ya wo ho no ye wo ho ade mpocho okoda no ho edi but wan ya mo ade fanifo nyina so epe empena twan ma ye nyina ye mo twan sa eno so ati mu ada no bebi egeti ama asere ti ya nante we ya wo ho na oye lecturer I was Sunyane Polytechnic but ifie na ahenzi wo fie owo benyin na afa nti nsase sam na nyama nyina ne maame na oye oba ahema okay nti ozi sha ono sabe oye krachi nyi no nensem ozi sha nensem nti musumi ye caterer me yeziban moto pano nti na ntu bi amfamre oh me baby put na ma da to pano nti yakodo na obi ebo restaurant kakra bi ama me wo nsawom papito nti na me ye natural juices me yeziban ewiaber me yeziban kama workers obi ba order bibia na maaye nti ono na yeye na mo hu no na onyi office nti me restaurant hon na ozi ye bibi today office nti ahwehwe na ame no ho na ebebe ebo hu abraba no kodo anzama kroye wore nyima asasensam police station bebem court bebem
nsam no dɔɔso manda mechiri aman me pɛ nature wɔn mbɛhwɛm wɔnara na abrabom na echi na ne ndiye bi nkom yie na wo ho na onye ho nam no akuru bi ka ho wɔfa yaw na me se wɔfa yaw wo wɔfa ase anyine nami ɔso onye yer ka no kwache ma wo yer wo beebi a eka mama 5000 one na nante adu sen na me ne na nante be afe mienu ba na hu oba bia o ne Debi. Nti wafa yaw eka mama 5000 what kind of 5 million nti catch e dey na wo ne obi nante 2 years na e prompt o say wo bebusa say o yira de na ne ye bi asesa na ne ye asesa okay ahimfo asase adwuma no okay oye no today so oda fa akra obey na obi e trace no we bokun nti ono na odi ye excuse amegi nizi dia onna ntonda fie okay bi enne me koda ha aha o say me koda ha me tu kwan me kwa ha okay ntachi odwa no fa look phone tum kola onfa nti dakor na wa abre nti ode no na mo hun phone no do ma me sewa na mo hun komiye ode ya ode ma me sewa na ni din ya ka ho Debi ayo nti ade na anya me de na me bisa no wanka nti dakoro ye ko court se ye konkran ye ko na ye ba na enije wo mu kakra nti na me hu se onyorwe obeyo na me ka chan se wanka no kwala nkyerɛ ma menye o mewe benfo nyina be o tricks na o kan se ne mma no ema me na me say na wo ma na ma me say wo se wo kumase na nkwala no so wo na wo ne wo mote yeah nti o mu ko school a me ho na o mu ba gi ska wo restaurant ho e ho na o mu ba begigi nti e ye dan na o mu ma say wa ba say obehwa ma me no okay no kura ni na me anyim ya anya me de but na me de me kon akwhye me wie nti na bebi a me gina no me ya ho hwe a enye yi nti me twa so ti yo ho na ma me ne me ye fine kra ma me ni dware me ne ye bibia oni wasi dware me ana me ka kire wo wo gina dwaye abena poku a e woro wo ho ene wasi ba me ni chese ma me ne dom ya ma me hu bi da nti na sabe na ma me ne yare kakra nti me ne ye bibia nti ma me ne no ka kire me say ofra me dofo pa na me so me fra na abena aden osim pesa me ka asem kiro na me sa aden am bisan sa aden osi lady pesa o de boni be shon hu yi na bie wani na me sa abena aba asama na osi a me de me ntwen nti dam na mo woni fie nti me ba me fie mo wo ho anopa na bebi amete wo nsawom blue skies opposite nti akwan ne ye double nti so reba mo wa chede osan wo kwan na afa ansa na we twa kwan nim but mo wode ma na me hwa na obi si wongi na ho sabe na we nya so nti na nansa na nti no ntum na nti papa masem nti me hwa na kase ne nyina ejenjina nti ye nyina ye pie abehwa adekra me pie na abna abna na me zimirka buko hia na wakalo kwan nim me zini befie abna na eliko baby e ma won frem na mamba fa wa osa aha mpeda mo ba wo na me suyo na obey yet na ho ye bibia ye eziba na bibia ye di nta no fa na ye da no na ma me no reka kire me dey kofi owo yiri bio musa apana osa ma na me reka kire ono so de sewa onye na wo bakor na afro no mbu okan wo ekuapim twi mu ntum nka ma me ne ye ekuapim ni nti okan wo ekuapim twi mu nti hwawo hu ye ahwa no no kwanyi ma bo nyina goe bi yem hyehyem ade na ma ya de so mi kiranyi benyina owoyer akuru ya nso ho ebi asa na abaka ho nti me draw kakra efi no na ona mo nya fi mi ho nti na airdrower on baby anam bia baka da de CCTV camera bibisa no kan say bibisa no kan ototo papa so anya no kre oni ni ni ho e ba no kra anya ne ba but the way you sound in me hu say odi ntro inyo nti da kra no pa
maame ne bɛɛ ya aka ewie me etwa do na menye ne nyɛ te dɛ first ne bio because na musuro enyim go ase adan na musuro no da kora na pa ame ono na no wofa na me so wofa no wofa ye ono na me fie n'enyi mango dua si ho na wabɛyɛ nyinaa yɛ tena ase ma mo breakfast ma yɛ bibia ma ewie fantinyo ba chicha me hwɛ na sister bi gina yɛ nkyɛn na the way why you na ewu do ze ebufu metu na ɔzenam sister no so ɔyɛ tia kakra na me hwɛ ne din na me sa na aba asama na wofa yɛ so mama nkasa no ho na me se mama nkasa no da me wo me fie obi aba me fie won kwɛ said you wa post gina ma dwene nyi do de papa kofi no ne yere no na wa ba me hɔ no okita marriage certificate ai liga court nyama ode be kirawo na oze bay nti beka de kofi won kɔ receipt na menya hɔ ko menye ne bakasa ham na mukunu edu african cola adwane ɔkɔ da na wɔfa yɛ on bakasa ne suro wɔ n'ekyir nti kakra na wɔ egyina na ɔrehwɛ n'ekyir na me se sister egwa wɔ hɔ aba asama na sister eboma mo wakalo kwano ho so sister eboma ajimi kun mama hu asama manka aw because papa no obi anyim no area ho de me kun no me ne ni dware me ne kyese baby onnam bia edino baby papa nnam bia okokota na monka no kre keke me ne nam bibiara okwa ahemfo meet na me ka ho okaye grade no asasa na yire ne we ma me bisa me bi menhia obiada maframa no so omo your boys nta ye mmobo boys wuja won mo a baby a omo won omo be chinsem nti mede menwa to sister ba kaka na adwena na mso de tatashim kaka bia chade no wa ye nyim go ase ewi nti ye nyina be ye nyina ye ho fi okan na maka not knowing the first wife no yon nye na oba ho no first wife no onye na wo 5 no ono wo ho omunyaye kokohwedie mienu na second one okita one boy no ono na oya kangalia okita certificate no nti ono na oba abekon no mama ono ye nyina ya keka ye ho bia na ga ni bodua na me ka chanse me a meti he yankopon kata so ni me dasefo se me nim sa wo wo ho a kame mfantini be te se me kame mfa papa ida nti dia na wabɔ na ye wo ne wo kun asem emfa me ho nti me kun bae se ye ndane na me se me mabadua me ndane hwe nti wo yere ne wo ne wo yere no masem mo nkaka memba me fie ha biem na ye ka asa na ye twa so am so kɔbɔ amande na o ma ante ase nti mo wa na ahemfo ba ko mienu bi ka ho bae be gina ye na ye dan dua no nti na me ne ye se de first ne bio mo sora mo kɔma adwuma mo ton ma de bi wo kwa bon so obi aba na na se ye mo twa no wa ha no orikedi hen e wa akwam fie nti na nyama bi wo kwa ne ye no na ya na mempɛ de ye ze ba fafaren ma na hindi no nsam baba ho obaba kra on fiame because menene tena ye no manya onye me bone sa anya sa bie we ya nya we na eba ma ye no bone nti ye ne nam ho oba ya awo ma pacha obi na ade me ye ndey me ne dum ho akowura mewi ade na ache me nti me ya me ho hwe anya yi na me jitum ya wo ho na ne ma me ba yare masi ne be yare na me ne papa esom se ye nchi me sika wo me hu nyinara ma ono so wo e de ni nyina chiye na eye bibi wo mu ahende sam wo ne yare ni mu nti me benya attack ewo ho because na ma me ne mete no ontie ma obi anya ne hwe ka me sabe ne se sie ni bibia eye me nti ade ne benya me mami me ya black te sa ade we me se agumanum nyina ye yellow me kwada hospital more than 2 weeks me kun ensi wo one day ma home so grow fine tena se mai baby edru home why edru tire ono ne ma me yale na wo hwe no
Yeah, Raddy, who am nice woman. Innocent woman, a face, who name Masakola. No fepa. Aye. Hey, you're not young grow fine. My lady. Is she allowed? Saturday. Aye. Your Mahama said, "Do Wednesday, be a Fugu." Fugu Wednesday, next week. Yes, I did. Mahama, I shady. Next week, you so much me Saturday. Wednesday, Fugu na. Doctor, I am Thomas. Yo, my lady, my auntie on what here for. Sabre, Dr. Grofa Trust, Simaka Crabby, Fatty or Pop de Wansem. Grofa, you moja dry, the Yankas ye cool, and ye dear friend is to Xylem, and our fryer Grofa Magadrono. I put your draws from I will be a Benumbia Wada, suppose the Fedrio. I don't see any baby, who be seen any subrino. On Grofa Magadrono, and then you subrino who be Obiso one and Sunday night 83. On your Grofa Magadrono, and no one tibium. Obi se dua na dua obi e de hwan kromon ono de wontimi na omini kwoto ha na omira beto ha onya grofa magedoro no ye ne nyame adom ade achi a yisi e bebo ne prum nyane no asa na osore obi se aduane si wo a wode nsa be wom saa wontimi ne di ono grofa magedoro no enne wodi sa agi ntumu obi se mpompo na ebo no na epai na ebo no na epai onya grofa magedoro no ye no enne mpompo ni nyina ahwete obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe nyina age gogro ni sasaboro ni sisi achi na chiri kasaye na chiri bremo onya grofa magaduro no ode ointment hwiye no ene yawo ni nyina eko obi so odware wi a giso okopa afe na ode adwe ne ho ono grofa magaduro no ena ho hene ni nyina akọ obi se pompo ebo no epai ebo no na epai ono grofa magaduro no pompo ni nyina ahwete na de abetwam na de abetom ama grofa magaduro ensoto ubedu pharmacy na aka miru ne si ho ubebi oba bia bag ne grow fashion eye menstrual disorders nsabu mu hawo de mfie du no ntimi mu ne nsa onum grow pharmacy no moja naba de ba na oti yaw menstrual pain obi de aka na otwea ma naba no obeti pain saa onum grow pharmacy no ene pain no onti bie de ba eyi clot ani tuntum no ye onum grow pharmacy no ene ate kama onum grow pharmacy no esiesio obi ye de tot eneba o cha na etwa sisi obi ye ne menses na nsa obi ye ne menses na otwemiru onum go fama yadoro no ye no na me adom bibia ye kama obi si wa ye family planning na wie mfie mienu nie afinie ohun ne mogya ni onum go fama yadoro no emogya naba enu tie so utie radio no a fa number no uhwe tv no a ya fa phone twa bi fa tv no na beka go fa busua no ho said the bay also bear dance for the number no me we are near Dinkomo 0244 59 65 32 0244 59 65 32 another see be ba na de e ba a nika eni say doc ye wani ensa ne nan na ititiriti me kura de ya me de pempem ho manum ndu anuma enko minya grofa magedro no ye no ene adwane na die ne kofa saa o hawe ba na die ne wo aduro no mu a nti wonum ya na ekoi ye ka kire say ansa na be so wonsa ana wona ye otiriti no na srade bone na friend cholesterol no wadi ka wura ni padua no 15 to 20 years eno ti wono wa na ti oben wo chen watade ye hyew eno ti na ho sunsuanso ana ho yare no a doctor for out ni silent killers di ka ye pressure heart attack stroke wan hwe yi asa yare ye muni a wonsa ni wona ye otitiriti no sunsuanso adu be kwa gida no wani na ho so no go fama gedro no se de bebe boa if sade de fom ko wura untiri be friend actory sa intiri actory de ni kwa se bibia fam ka mogya ni padua na no awie de ama akoma na e pompi akọ ni padua na kwa nyina sa sade fom ko wura intiri mu a intiri no tokro didam ti sempani ntokro ti ma mogya ni ntimi ni apro ye woni padua no ti yesa atete beto di padua no so enti so nkyerani a e kyerɛw amu ahu se yare kase di wani mu ba edi se obehu se nsa no na ayo tititi no e kyerɛw se mu wani nwuso fi se obu wani guso a be yare kase a ye fra atherosclerosis ti dum go fama yedro no na yin sa asrade di free di padua no e be ba ye yare ye fra atherosclerosis na aye din fi se mframa no na friend oxygen no enti bi nu wadwiri mu ntam e fi se intiri ni mo sisi
oxygen anu wan dwene mu ntemu a edo how bebre bro ifisa adwen no wode saa oxygen ne di ne dwuma ti wanya ne ntemu afa ni dwuma a de koba ne se adwen no cells no start se ewu de so wani de so wano de so wonsa de so nan ewu a na yare kese aba pressure timbe to wani so ifisa sabre pressure beto wani so fisa akoma de ahode fufuro ne APM mogya no enam speed na akoma de APM mogya no betimi ama pressure beto wani so wano timichia wonsa dompen mu ina da ho ene obi tia fom a aso tia fom so ne namaya ne fofo obi so wada anadwo a asia soja agu ne ho nam nyina ahyehye no obi so watrafa akoche na ogina fa akoche na ne nasi pejapija obi so ntimi siri trase fiso siri trase a ase nani eyi atofom na de tifa edwane ga num go fom ayedo no na yi srade mfiri de pedua num nye saa kakra na srade ne foro osoro kodru adwene ne ntiri num na adwene ne ntiri ne paye a doctor si wanya stroke agya okra ne se akon ato dem ni ebusi ehun se saa bere a otimi koba kra ne tesen na yare akon ato ho nunum go fam ageduro no fi se zain to zailem na ewo kokoo num no ewo aduro num ebuwa yi srade afiri ni padua num na kokoo ni so aboa ma mogya na de afusa na eye nye sa adakro wonka bi nhyiemu wobekọ doctor beka cha sa de bi wo mu efe ni sodium ekosoro ntinchini yetuawo cholesterol level ne kosoro ntinammo no anwa me ni biem sugar level ne kosoro ntia fe de asichire me ni biem woyɛ bɛma a wotwe mutan woduru saa gyinambre yi a mɛma sɛm no bɛkɔ fam efisɛ ahoɔden a ɛwɔ mu no nipadua no agye de pɔmpi mogya no numguro fam ayɛduro no na ɛyi saa ɔhaw firi nipadua no efisɛ no ne aduro a wɔnom a ɛsa ɔyareɛ no na ɛsan siesie nipadua no ɛma nipadua no yɛ kamakama ɛno nti ne ato aduro no dini grow fine asekyerɛ ne sɛ nyini kamakama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere a wode ahoɔden nyinaa pɛ sika yi ɛnkɔtɔ mmerɛ bi wansa mfa sika no nkɔtɔ pressure nnuro ɛyɛ asɛmsɛbɛ wonum go fam ayedo no esiesio ma oni pedua ne ye kama nyame adum ye di nkonwa waso obi aba ya to dini go fine ointment wonam ba bi eye wo ya eye wo kon unsa unan wachiri kase wachiri bremo unkotodwe otu ase atwetwe wonan mu ba eye wo ya bia odompem eye wo ya nyina wonya go fam ayedo ne no ma na wo de ointment no atwetwe ba bi eto ado bia banya go fam ayedo ne bi ato se de ye kan ye nua ma num adre ntimato ye din Dr. Mercies de mfie du no mu ne nsa onya agro fam agedro no ye mogya na ba de ba na oti yaw eno oti yaw ni biem de ba eyi clot ene ni nyina agai nyame adom ye ya ne ye family planning na wie a ye twen mogya ni ma no ye no agro fam agedro no mogya na ba ye nua ma no se ye ka che se bema obema no enye dompe ne hyem eye ntirintiri ene mogya fam agro fam agedro no ne mogya mfa ntirim ye na afro obema na wagye wo so baby eto ado bia benya grow from agedro ni biato say ye pharmacy shop herbal shop drugstores ye akasa so wo kasa na ma eto ado no wo hia ka no anu atobi na emom se open duro mu atu aton na wa Ashanti region ha mesre wa akotafo PFA pharmacy Tafu New Road upe 1000 cartons obenya ma misi Herbal omrom Angelos omrom Apidanko omrom Kolinako Ashtown Brezaduka o Kewo Tinatex Sofulai Pure Live Buakwa have made was of Pole, Ubenya go from Magedrono, Saxeba, Patasi Blockhouse, and a nation of Patasi wa Costa Pharmacy Pampaso, Yellow and Oreo Mukum, Smart Herbal, Boise, Omina Benya go from Magedrono, and the ointment in amount. One Cramemo, Kokanshi Drug Lane, Kingswalk Herbal, Tinatet, Nanabuache, Angel, Halos, Repash, Omina will go fine, and the ointment in we. Asama Fonko, Ekus Pharmacy, House of Drug, Vidama, Ubenya go from Magedrono. In Kokwa Hillside, when a friend Isaac Drugstore, Ubenya go fine. Sunya Capeba, Mosaic, Green Light, Omina go fine Magedrono, and the ointment, no. Tachimai, a Bidro Depot, and fear opposite. Brekum, Dr. Clement, or Main Station, or Ubenya go fine, the ointment in B. Takwani Pistia, was a Bidro Fee, Ubenya go fine, the ointment, no. Takwa, the crisis, the answer, when a friend approaching Krakra. Wa Ubrodi and 1,000 pharmacy, Tamaleopige Gobila, and the Yamiadum Udu Boga, Sister Coast. Provision store MTN wa obenyabi Kofodua Gapsin Pharmacy obenya go from Magedrono and ointment no baby eto aduro bia obenya go from Magedrono bi ato nti e ka chew se wusa wonsa na unan ayo titiriti meka se ya na se na chew ne be jaw na de yare kase na ebro ti mre bia be wusa wonsa na unan ayo titiriti bia no trumika ko hwe go from Magedrono ansa na dabone naba se de ye ka no nipa da sani wa kasa na oyo mogya numgo from Magedrono se de bebeboa ama omogya ni ya kama umujya ni kama mebia ni pedua ni kama baby eto ado bia benya go from Magedrono bi ato the number no the last time
0244 59 65 32 0244 59 65 32 edi nua bebree wo go fan mu anti aging properties wonu go fan magedro no a e ma oye kama ma oye fefefe ti be bia obenya go fan magedro no bia eboa eno ne aduro a ene aduro bia afa ti se wonu abrofo duro a misrewo a wonu wi a 30 minutes no anu go fan magedro no eya bibiro dia obenum afra wo yo ba cap bi she duro no ba kwa no pa ba kwa wia ba kwa nwumre wo ye be ma ti ni no mienu anopa fa kwa ye adwuma anwumre ba mienu a anwumre ba fi a no anu mienu na de ye adwuma ba bi eto ando bia benya go fa magedro no yato say ye pharmacy Herbal drugstores over the counters ya kasa so wakasa enama eto ando no ba bi obehia aduro no bia no atobi go fan ba ye oba Ghana memo ye hu obi a wanu maduro yi a wakasa aduro de manom manya so mfaso nti so num go fan magedro no sere be ya oso be ya tie another for the number no the last time na frame ni Oheneni Adazoa 0244 59 65 32 0244 59 65 32 go for magedro any ointment ni de yen ya nom na de asram na je yen de e ka se grow fine a ni so agi so an say it makes you grow fine ya make obi bia ho da sende ye be sen aba na ya betoa adisuare so yo doctor edase radishira pass over Chocho Herbal Industries and the air free ye wo Chocho Herbal soup Chocho Herbal cream Chocho Royal gel Chocho hand and foot cream Chocho skin toner Chocho hair products na Chocho bar na de atwitwi be a ton edro to a dro supermarket a ho dro ba bia ubenya bia to fresh 050 455 5535 sada and a grow fine ube grow fine umoja so atse eye grow fine biane da wanuma wontene de eye grow fine me pa cho ointment no ye de twitwi ukwa echi upa echi uchepe o ho beto chiri bremo am wada say ate eye digital Herbal center ye ne de aba 0244 596 532 Kingdom Herbal Center ye nyina mfi ye ne nkyere ho sesi Kingdom garlic capsules Kojibi and any bitters ebeboa Kingdom ginseng power capsules ebema bema obegina tremendous capsules na tunamu nsaya de bia Freya was 0597298855 Roman father drew yenkonkwa gibi sisi Kojibi ya no wayemre ebeboa diabetes amana ko ipacho kan ho o se yade bi da so na doctors won to me sa 0552668517 tago yenkonkwa gibi sisi tago yenkwa gibi sisi ma wayemre Kojibi oba woni atenka eye tago infections cow ebedwane 0243228296 midima fesa wani amawa Dr. Time da so jini hu die nti obetwa brato yade so obi akwa gugu he ya yemfi ani nkyere ho 0244774282 Kojak Farmer ye nyina mfi ani nkyere ho sesi Procode eye tete aduro ti oya ebedwane papu bi abo ni nyina da waye apostle ye de twi yesen jebidie nu nti eyi wusi ase 0531069945 we KFC Easter ye nyina die ani kyere ho abusuan no bra na mo medidi na nkum no watwetwa ne nkono enyansam ketwa chenchebe se no so bo no kasia ba akọ e de aka ho the drinks aka ho enyansam ketwa kra restaurant ba bia KFC restaurant no ba bia now see we ye Easter promo no enu bi na me he abusuan no aba na magimoni ya pan so no papa fama mi pie kakra na ma se fi aje aden wo ba wo so fa ku pie na tiri mu odin toto ebi wo ho so KFC o say entafre yensa e wo kwan papa so it is finger licking good na e koya nim nko a yanya birthdays no why any flyer ni free na fe yetisi no na ye kwa Kevin
Ebusuan for the boy fashion. We share we the atwiaban yo. Enyasem ketwa. Kedan hwa so. Woyie. Na we sumire mudua. Ai, asemia. Na Anthony. Anthony we. Dase. Na asemwe no be munumune. Anthony ni. The boy fashion. O woni ema o. O makola obenjo jena. Fu ani kire ho. Enyasem ketwa kra. And a next care medical center. You fear ni kire ho. Fantastic cages. Oh fair. Or health insurance or Bibia. Said you be and so may you be. OPD. You will niku VVIP wars. You fear ni kire ho. Fantastic cages. Jericho second mo. Ehwa. Ko na ko joya resa. Yenye birthday sinu free ho. Any flyer no Kevin. A friend is saying. Nana ya sapon. Ifri ni maame Joycelyn. Warmer. And then they will always sing a baby happy birthday. Brand any baby na would die still rich ra Edeman. Maame ama ejakoma sapon. Ne maame Joycelyn Vilma. Ne mami yenu eno mudi o ma wodai. Ane abaya maame. And nyame ache ne maiwa minu ene yi mpae bo mpae se mo frei rade nyon fra dum kwadum omo brempo eno kese nso mpi enten aha yonko anko bia hema for 2026 ye no kra nyame anim ni nananom ya ade adodo adi yonso ma aboso bibi aposo ma ya ade apo 2026 ade adodo na okacha chi mefa afashi ya ka tra ti afo nyina ne se kuno man ya wa ade kuno is region Kachuma ya wa ade enti obia sa wa mananio wo hio bia sana kuma ene na muwa mafua ya na yampo na apo ntimi nya dadada nko awie ye na media fo wa Kachuma ene baba ka nyina ya dabase mafua ya mafua ai abaso ai kama ai krabewe dachi mai apo weye Konimasi area 2 ankobia hema ena ekasei to me so me dia me so me nwuma me so me so ani kroya dani o tachi mama ni adani o akodi metwofo nsem kroya dani o tachi mama ni adani o akodi metwofo nsem ti nananom bepo tachi ma yi awrade se krono ise decha butu ye twagu machigwa ya mi sha nananom nyina wo mudi apoi awrade sham obapa to asoma me mame inti mame ne yare na ya started do see attack ni bi be calm me kada hospital papa ye nsi hoda mankotin na madam hospital mo hwa mo wan to oduru baby na miskasa na mame na first me nyine ye adwuma no friend mama Fosti oko Pentecost ono na echi my friend to ma Fosti asama wa to me nyo me da hospital but I don't know 2 weeks papa na me hwe we nsi hoda nti me friend ma Fosti no there omamska mamuzi tua me bill nti pa me na ready do obama miska no na menyi phone oye mobile na menyi bi wodo nti me friend nara oye mukunu me friend no krai ka gisika no no ze bay no ze bebelim orba no onye na bukata no onye na ba hospital na bukata inyo ni din no oye ne guy name na onye ne bay wo beyim na ye kofie nti ye kofie meduru ya mebisa na ma wahe abna wahe osa wo de ye nko mese dabi na ade no nyam fine nti muduru ya na mebisa na abna wahe wankasa na oso worokwa aba nti ne taxi driver na menyim no mo wona nama ono na ye kwa rounds nyina sometimes on kita car ono na oze ye nko na my friend na mbisa nda abna wahe na oso wo koforudua ayi na efi maame no so na Pentecost nti na baby oda no mpe nti oso won yi ni fo nti wo yi na wasn't call koforudua hospital
na boy me catch boy no se mama mbo nizi na me se mbo wuzi fa mo kwa mama ho to woyi manda ma danchi wa wo maame ewu o maame efi papa efi nti menye no kroy Koforidua hospital na yeduru wan ma osi maame ne da wan nti me fra abna na oto no bo twa nenwa na osere o se me dofo pa me se mama adan asa na aba ha biwa na osi nyo na oso me nsem azena nsa na obem o de tu me nsem na oso me fa mitiri mbra na o de mitiri be woni ma ho den to mam na mo toe na madama to me tu mo na ohwe menyim din na maame na serewe no ma nurse ni se ya kakakro ye tam ko ye pui ya na nurse ni friend e maame na efi abi na efi nti na chede mo sin zamare ye kede ye gya no Koforidua wo ba ha so de ye arrangement adanda dam de no kwakọ ya de na bra aha ya de na bansa wom private mortuary no wo mama men kan gu masu na enyim ase man kan gu Kofi akwa na enyim ase na manzama ye na nti odem oti bia no odem ka yeduru mortuary wo na onyiska ame na mutue wode mama wode no to Sompa FM yakwahwan yakwahwan ebien yakwahwan ebasa na echi wa ayese da we sesie ne de na to bebi oda wode to nti arrangement na ogudori ne maame da hospital o say the wo pedo osie maame no nti maame ne da hospital means akwesima be 4 years and 3 man America tro or that fridge almost 4 years and sana walisie maame na mante o man kan chiro Kofi an kan chirem mante ma ye brain ti pesi etwa so kakra eden na asi nyesi ni se chiri no me boa papa we bibia mu me boa no manda mechi ama no ne ma school fees okonya accident ne car cross say me na me ye ni ye me ye bibia ma no na me fa kente ton me fa bed sheet ton me fa allergy oven me ton chese bibia ya ton a ye ton abo me ton se kente ne ba na we nya asama nsam bi wo ho ya na ne ka ne ya me den because mpanimfo a mo ye involve ne nti ya na ne ka ya me den nti se baby wo ho a metwitwa so me mbodin but meka se asamba na ye koka asama na ye keye ma o se ye ya Jenny my lady na na from nti na mitira ya jimifo kondo na mididi nechi kente se 10 na ye de baba na 12 na ye de baba na waje mato na supply ma omo a o se o de ma wo mu se police station na ye de bokwa se be sheet a o se mato na wa che office council man o se me de be ma wo se we na ye de ba ma na o me de baba perfumes a o se mato na wa che me kai se okoto obi blender kra impakro no bada me ka me na mtuae mama me ye ni nyina kire se me de bua no data me de no omo edu bebi a che se everyone who se papa no yira na ye certificate ni buy no aden wan twa so me nim that time no na sa we mu nyina akwa edu bebi a na che se I don't know. What get who involved? I involved me who come to too much too free ma. Na ne kuma nde. Wa mama ye me nam mini baby da. Me de te ha. Abena mama asase ne mama no 5 acres. No so. Asema ya ade ma aboa no no mam 10 plots. O de mama no oni fie. Na me ka kire ne say. Wo se man nyina nya wo yere no. Nkwala na nti saa dia ma yento fie na yankaje nkwala ni nyina mbram begu faako ama wo expenses ejina faako na wo ahwe wo na me nyina chese fie on ni fie saa fie na mpesa me ton nti na wo mi nyina de mbegu why am boys nti boys no wo ja wo mo a ebe ye bibie ho ti na me hu boys se na wo mo te a na me yem hyehyem se obeja wo mo ai ma wa ma ya basasa nti yankoto fie no ne yefa wo nyina mbegu fie no
then yet baby when your friend China house papa no was Superman wa fan China man edu Superman junction abofra wa won fufu kwese e China man wa odo be kwa akoma papa no ne fie na yete nti im catch China man kofi no ne maame amama asase na mi kasa mi kofo bi e ma na abeya obe na kofi e mbukata nti wo ya mame na o se David chise mi kun na kasa abeka se onfa asase no onfa mame onye mame ansa waye oye ho pepes amame na me friend no me ne no call China man ho na catch China man so onye mame China man ye ho pepes oye ho bibia ed mame na me de paper ne kire no me kra me sister fita kra de ba e be sign e paper me ba boy ne nani afika kra no so be sign e ye ode mame mama ya kwaji fie no so wo asase no ye no ho bibia one papa no nim no ofa no fianko o suhum ahemfo ne bi na ono so fie ne ye ono ne de na ye bibia wie ye da koro me wo fie makwa asore aba yes a police for car me ensa full armed wo bom gate bam aba asam na wa aba o say tufi dan na me me tufi dan na me say e dey asam na esi na me friend na fianko wa mfa me friend no one from me friend me kun frey e be sin de kofi akwa amfa corn ahemfa me nim wo me ko ochehin wo ochehin ne hen friend no one fa me ko na say papa no die ne wo ne ho a wo gi se bibia wa fa bia ya ne dia wa fa bia onfa me nyama wato nyama waje onfa ni sika ma me mama se me nye baby te me ni baby da me nam sa wato ni nyina asase na ne maame de ma wato ni nyina mama wato ni nyina wato ni nyina me nya onjo ma kwata me de besi na tidai mama wa mami o wa mami ma chena ma fra na himfo ofa no akare a chiro mama sisi amene na mo me du ana me ko pay for water o money way baba kala fe do bobo bra tu fa me dia ka mo mama ma ya mo bo mi ni baby ti o sika edite dia do kra mesra ji da me show bi sika me de ba me shabro bi de ti abeka na me de fa ka me say ndade me no na ma branko for sre mama mun ka bi ba me wa me de me pese ofa me ka de me no can you say 5,000 50 million ofa man dia mama yeah ono na me nya ne dan mama mama ka say 5,000 no de den mama nyama ojeje no kente 5,000 ben okay 50 million okay then 500 million nti na me nwanwa no 500 million 50,000 sorry over mama na me nko ma yamobo maybe anyu o me da mo Ibrahim pa mo friend mo nya no IBJ way no wanya Kevin afem IBJ no way IBJ my friend wanya Kevin afem asem kakra kan te say Kevin e ko frɛ papa no me say champion de bi ma bra so man me da se odo ase so man madam we etase a ya wo kana so mo na umfre piwa ke metra ha wo wi na dia na ewi ase eja asemun so ba be se bi na kuma mu ene be ma ta so ma ni me ya kwa ne se ba metimi se chire ni sie aduasa e ka chire wo ba se ni wo me ma wo so wo ma enti ya hu bi enkwa no be do so at least nko mo ba ko na enhyem kana because na madam yi ne wo ntwa awo sorry wo ntwa abra anka obetumi awo enso so na mo entiase ne odo o ma papa ni nti no otie ne papa no ekaye awade ncha de ni ma de o mo nyina wo mo ebobra na wo ma mi se ni wo se kan ya so ma wo ko busa se enti wo so ni wase ene dware no na che se enwanwa odo no mu ayeden edu ene enti na se no etumi fese ayesa de na se ne hwe odo aya ma mi edo no no ene o ma no sa fese 5 acres plots
wɔde kyɛ no kwa Sompa ɛna wo FM. papa nso wo som ayɛ maame wɔ som bra wɔ brɛ sika wɔde boa ɛma ma seta ɛkɔ yie nyinaa wona ama no 10 plots na sɛbi du papa nso bi ya ne sɛ ma yɛ timɔde na sɛbi omi sɛbi ka ɛmɛma binom nso yɛ awudifoɔ papapapa wo yiri panni wɔyɛ wo yiri panni wo na wo ma wɔnyɛ mɔtɔ mu adeɛ wɔn nya ya wɔn kanya wɔn maame wɔ ba but obi wɔ hɔnom ɛnyɛ wɔn wɔtumi akɔfa akɔda sukɔ nom a asane na wo baako abɛrɛ a wɔsɛ maame wɔ ese deɛ nkwa ndɔso ntoma mo ɛnwo na yɛ sɛ nkɔsiebo sɛbi ne mprenu ne ne mprensa nea maame yɛ nyinaa na si ɛhyira no sɛbi wɔn fana se na kɔhyɛ mmɔkyerɛ asɛsɛn a sɛbi wɔsiesie no mpɛrɛdodo a yɛ wɔtena mu ɔda mu na nea yɛ ɔho koraa ne sɛ papa yi menyi ni sɛ wɔhyɛ da kan sɛ maame wɔgya no nanso asete kunya wɔde so anya ne ho ade mpratwe me ka me si wo ɛnam sɛ yɛ mpratwe nti sɛbi na obuo biara ɛni wafa ne sɛ ɛnwa ɛna maame no so no so ayere ne ho sɛ ɔpɛ sɛ bɛma no dɔ no sɛ de bɛyi o wahu sɛ wɔyɛ ne yɛ de ne certificate abɛkyerɛ wɔde certificate twa so because adeɛ no wonya biribi amfiri mu asɛm baako no sɛ maame wei mekɔgye ne ma nyinaa bɛgu fie ɛfiri ɛnnɛ mekɔnyɛ yɛnkɔpɛ asase ne yɛnsi fie ne yɛmfa nkɔdaa no ma megum ɛyɛ for what papa yɛ bɔne bɛni wɔyɛ papa yɛ bɔne so wɔn nyinaa akyi papa no ɛnam sɛ ɔmmɔ maame nti no ansɔ n'ani o ɛna hwɛ kwan yɛ yɛ ɔde maame yɛ afa so ewurade bɛkɔ na ekɔ n'akoma ɛna okura no biribi betumi ayɛ ne sɛ obetumi koraa ayare at once na wɔhwɛ maame no kɔ yɛ ataka yɛ wɔ nyaayɛ ne nyinaa wɔ ɛfrɛ sɛ papa yi ɛntumi ehu ne mɔbɔ ama amɛsa no kɔ wɔ hospital abira wɔhwɛ wɔ maame na wɔnya attack adan wɔtɔn bɛ maame bɔne bɛ na ɔyɛ yɛ nea bɛbɛ sɛ meka no ɛne sɛ mmaa yɛ edu baabi a yɛ a yɛmma yɛn ni ɛna hɔ yameɛ nyɛ na hɔnom a yɛn nsa ebesi fam sese maame adwuma yɛ wɔ yie nyinaa bɛrima nti abɔ no biribi a yɛ wɔ pɛ yɛ wɔ nya esike wɔ nya nyina ɔde boa bɛrima yi na ne yɛ de wɔn ne sɛ wɔnyɛ ne ho adeɛ sika a wɔgye nso so ɔmfa kɔyɛ ne ho adeɛ eti maame yɛ sɛ nkene ne dɛm do ho sɛ papa no wɔmpɛ no sɛbi o wɔyusu no kɛkɛ ohun sɛ maame wei ne wɔ adwen pa ɛna wɔyusu no kɛkɛ so na sɛbi maame yɛ ɔte wɔ ne mu wɔba yɛ ɔbɔ sia yɛ a wɔnyɛ atantadeɛ ɛma sɛ kurapɔnkɔ wɔn di sɛbi o ahemfo akyi na wɔde si wɔn saa kwan wɔn sɛ nyinaa so wɔn saa bo na bɛn ne so owura yɛ ka kyerɛ wɔn wopɛ sɛ wɔte wiase na wɔkyɛ na sɛbi o wɔn anim onyam tena hɔ a maame yɛ deɛ yɛ a wɔbisa wei me kura pokɔ de ɛfo kura 500 million ɛfo bɔmmɔdeɛ na mo ntas never says ka wɔsɛ ma no na sɛbi n'adwene nkoto yie na sɛbi o ɛyaw na ɛwɔ ne mu no na wɔnyi mfiri mu anyɛ sɛ asɔfo na wɔyɛ kɔnkɔn a papa no ebenya no ɛde ma no asi ɔbaaya my lady me da ase pii na nsɛm a maame ne yɛ akan yɛmfa bi mfiri mu in a sense nipa di kan dɔ ho baabi a wobɛwura situation bi a wobɛwura biara mu no choose ho first because wo nso so yɛ nipa ɛnɛ mpratwe nom ne awadeɛ nom ne adeɛ no my lady say yɛnhyɛ space o yɛkɔ a ɛyɛ nini say yɛfin yɛ nini say ne yɛkɔ akɔtena ase akɔhwɛ deɛ wɔ mu wo kɔ na akɔkata w'ani kɔdɔ pii kɔdɔ boro so a hwɛ sɛ nea na osi ne n'ase kora ntam sitie ɔne n'ase dware bom wɔne n'ase bɔ nkɔmɔ edi nkɔmɔ a kyɛsɛ nkɔmɔ bia na mistake a maame yɛ ne sɛ bɛrima no wohunu sɛ ɛyɛ obi kunu obi adeɛ deɛ nya wo deɛ o ɛnɛ bɛrima koraa fa ɔbaa no ohunu sɛ ade no ɛnkonkosi hwɛ nya ne deɛ a ɛwɔ sɛ ne osi hwɛ ne fa wɔde n'ani to na hwɛ no wɔn hwɛ ne nsi enti nya wo ba besia na akɔ akotu bɛrima afo sɛ sidan ɛdan ni nie twoma nyinaa begum me so me de me die begum me na me ba betena no abɛ storekeeper abɛhwɛ o mani nyinaa ma o sɛ bɛ ya wo bɛ ma no ho sɛnea wo dwene ne ho adwene papa no wo no oni saa adwene ne ma wo ɛna maami so anyɛ smart bi wɔ baabi muhyia yɛ obi akura ne ma ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ gyadeɛ yawo me ma wo so wawo me entena ebi bɛka ho ɛbɛ ha adwen ɛhɔ no maami wasa wo dwene eba ne sɛn na oba ne bɛrima behia bedi agro na nyinsɛn ma
enti maami betimi aka kire say emfie dodo o matena nyina abortion bem anas family planning emma ne biye kuye ho ewo niam ehu enhia eho bema ne hwese ne wosi emre wa akoma pa wodomro so a eno no ena odi afa ho no ana afa maami nso so ade ne ho ye me nwanwa kakra ne say wase uhu dontine emo a wode aboa no wakoma penti wode nsase ayeden amaw ehu documents wey edi akra na di adanse ye say wodane maaw edi na che so wo hira so de maaw ye de no to ncha wo ye ya sanka wo de balis ka wonya bi wo kunu debi eya wo dia say wa sister wono owo ma obi odi o ma me de che wono nso so a wafa enu na emre bi be ma bi to ka ma wo ba bi otimi kata na ne ewie ko to yesaje be ma say me de dan we ya che wo ya hwehwe ho nkrata hunu say ya jani we ya authentic enne kenken ye twam a wanya japade woto ba bi na wa hunu say nyansa we na ne teme ne wote na ye sere ne ye koba na babasi a otimi bo be ma ho bra ebi kura no ode ama no okoton na ade ode abeboa be ma ewie he de odo akosi nyame nko anka oba budo babu tu sin be ma nti wanyane watimi atena se am na kwa akodu sei be ma no nso wontu ne hofo say ma oni say oba be ne te e ma no no kwasem ti my lady ne etie ne say be madru certain standard a ewo ba o pese odi ni di na chipie eti edru sa first wife second wife ya kam nyina mu gudem ne akwa Queen Elizabeth ya ye hye ni gold frank kente ye obedi na chi akọ bedwam ema ya twene na da yetirim na nya adwuma wanya hwe kura no wanya hwe kura no na nya dia unya immediate dia unya ye ehye a wanya bibi ukọ baabi nenzo maami na adwene ti bema no ye besere no se wadu baabi se wudi hine dia wada roma na ese wo se nyame adom nsam ye nsase ne ade ho won to na de maami na hwehwe no obi aboa wo se na wugya no ba enye me nkasa nana de onko boni dua nkunu na mum nana wada roma de wose wo ye ne ye na maami ho nto no my lady me da se Omi mpacho medase. Ye metiefo nyina aha emo bibia akwaba e de ba Sompa Nkomo so. Sompa TV na fe Sompa FM. Medofo mebusa se ompo no emuti se megidi se waje me so ofie se Nyankopon adom ho ye papa enenso eye da fofra Nyankopon wode adom ye. Piwak natural ayakofa 3p garlic mixture abepie mo ewo edwaso no. Wohwe TV ne so a 3p na eda ho no. Medofo eye seya na etie okọ pharmacy shop eni baabi etu bibiduro a enti ye ba ye se twa eto phone no so enti ukọ pharmacy wo ana baabi etu bibiduro no a udie bodi ni keke 3p garlic mixture obeyi bi edi amount ebasa ebeboa opa aha ebi nie mamemfa enkyerɛw ewa ha enti ebi ne kura me won say broni beka said there is no difference the other TV no so any the ekura me nsem ewa ha no mo nyame nkyerɛw pa etimi dofo ko pharmacy shop any baby etu bibiduro bia osi ope 3p garlic mixture obeyi bi edi amount na sɛ na me kyese eduro no ehye boxum na eye toa no epacho sei na etie aha enti aka cha sɛ okɔ pharmacy hɔ ana baby etu bibiduro na sɛ wotobia sɛ wokura wodan safoa ana wokaki ana wode bibi ekura wo bia no fa bɔ ho e wo se wote se sound no eye de se eye glass because ene niema bebre na ekoso e wo system no wan hwe yi a obi de 7 ebeda no akotokoro enso kogina fuo mu a medofo untumi mfa no enti wo to a na wahwe ni yie enti ne eba ye sitwa eto phone no so se na be ya ukọ pharmacy ho ana ba bia eto bibiduro a wo se ope 3p garlic mixture obeyi bi edi amount ye number no eye 0248 928824 0248 928824 kai se 3p garlic mixture the empene se obeto
na wanom na emom se wonom nko ade a obehu se woyɛ bɛɛma obɛyɛ bɛɛma mu woyɛ ɔba nso obɛyɛ ɔbaasima ama ne nyina atumi akoyie ɛde ama Bowra pharmacy ene baabi a ɛbɛn wo bia ebibidro shop kɔ wosi ye ma 3p garlic mixture ene ye general health na kyerɛ sɛ enyarewa hodo a 3p garlic mixture etimi tu ase wo hwɛ Sompa TV a Ghana ha baabi a wo bia no ubenya 3p ato baabi a eno wase Bowra pharmacy ene baabi a to bibidro wo ye obi a oda ota storage nso ntentem MPP no enka me hu ye no enka wo koda in normal circumstances no o kwa akoda na wo se me nante akomempa so ana me mattress so akoda na wura washroom ana wo pia bonte na wo dwonso a na wo koda aya na intense se obesa asori na dwodwonso bebre gise e bia enwumere na wo kwa akoda no ena abrofu yesi bibi the beverage ebi anom beverage bi tea bi ne saa ne ma no so ho onom bi de no etima wo dwonso kakra anadwo no na me ka sai ene bi so wonom nkwan bebre nso a odwonso pa ene ma hu se nkwan eye aduro entu didi anom nkwan eyi finfiru system no etu koda na wodi fufuo na wo hwe nkwan pa omomota agibi sa gum enom no eboa pa anadwo no badwonso saa mesra wo nyare eye nkwan na wonom ye no ene eye wo ho adwuma ntu didi a aya anom nkwan na me ka ne sei o koda no fufuo kura wa ani bi nkwan so kura wa anom bi but ekowi ase no anadwo no badwonso saa enso koda kura wo dwonso yo enso anadwo no besa sore no wa badwonso obesore saa wo betima dwonso be mpre nan enum ansa na akokɔ abɔ medofo eba saa na hawo na etima 1 osote 2 etima wo ye basa enti wonam kura na asade wani ekum no na waye bibibi menyare nso mentiapo no 3p garlic mixture de di kan ebeboa amwatumi adapa de tosumienu junso a wo junso ntentem no ebejai ebi wo hono mu a junso no eye infection ene ma ne basa oye bema ebetima ko ba se o prostate no ena problem wonya infection ti problem eya ba ho oba nso saa onya infection a etimi eye wo saa enti no oba o urethra no eye short etia enti uko washroom utukwan ko baabi na wo hwene se ho washroom no emwa wa na wafa ho adwene ane na wahwe se de obesi asiesie ho se na be ya obeba fie no onkofa yare bi emfiri ho emma na afo koda na joa na ebeye problem e de amount oba nso de wa ho ofe no enye wanim ena enye wo body eye ade no a so wate ase emema no ete ase ma no so te ase entu yo oba ne ye ka 3p garlic mixture numbi ebesiesie wo pa infection bi afiri ho ama won so waye obesima be ma won so saa be ma bi wo ho no no obehia sesia na ne sisimu ye na ya na obu okra ne ho asane no ohun sesebi emoja kakra ewo ne ho nsuenum che wo se wo problem ana wo prostate no problem ya aba ho per 3p garlic mixture na enom ebeboa infection bi afiri ho abo prostate no ho ban wota huhu saa ne ma no 1 ono obehia sesia na ho asane ehwa na ba ma ne mu ye wo ya ohun sane a ohun moja ewo sebi ensuo na abanum odwonso abema mu ye wo ya na 1 pedro papa bi se 3p garlic mixture anomo a bia na o prostate no ena problem ya ba ho etise ko basa no wan hwe ni yi a edidimu ani ye de rubber ekoto bemem menua bema yemfa rubber mponto bemem na ye den ne de rubber ekotom per 3p garlic mixture na enom ebeboa opa na ayisa ha no e de afiri ho obi nso de eye ulcer ayam kuro chese eba ogene ho a enye ontimi nko ba bia ulcer so se nsu bensity no e kan wo na amwa ye gboho aduane nya wakono na waye basa bibi kura bofa wo so na abofono per 3p garlic mixture na enom eno na se o de 3p e2 ulcer ase a udidi wia ye num nsuo na wanum 3p ni bi medofo ebeboa opa na etu ulcer na se e de ama so hwe na abehu se eduro na ye ka ho asem no eye 3p garlic mixture ye number no eye 0248 928824 0248 928824
3p garlic mixture twa to phone no so say the TV no so there be eba ehia ye pa enti ne ka ho asem de kire wo no na wo kwa nipa no pharmacy ho no ana herbal shop ho no ankodane no amfa ade foforo ankomawo obra aya age wa home ebre bebrebe no ama woda kra wuntumi nna num 3p abra wo kwa akoda obeda pa na ebeboa wo obi ho no mu a eho na oho twetwe na ho yo basa na ho hyehyew se de yedi makobi na asra wo ho no na se de moa bi na nam ho no menopause etimi ye wo saa na mema so no eja obi se papapause andropause mema ne de no eno so etimi ye wo saa etu ye bema sanansan asa wo ho ana ho hyehyew ho yo basa o kasa ya ye tententen wo ho no mu a asa de watenka kora atekwa chiri oba da wo nche kora wunhu oba wo so saa na wa check wo age no ene menopause kora be ba ntem no emetwa brantem eno ntime srew pe 3p garlic mixture na enom obedru menopause obetwam wo ho enso niema ede bre nipa em ye ho yira ye no enya de a obehu bi enam 3p garlic mixture enti Bora pharmacy shop ene ba bi eto bibidru o Ghana ha bia ma moya reso a eno jese 3p muaw wanya asthma obowa P3P nanom oba obu nsa ensisi so emaye ama awo no ateko P3P garlic mixture na enom ebeboa opa asma no ebetu ase ama benya afa ahodie pressure ene abu etetew fa 3P ye wadru wanya diabetes esiche yade fa 3P ye wadru odansia tatai wodo nsemmia na atom susuwe nam susudidi anajo susudi anwa aduane ne fa 3p eye wadru esiche yade no ase ebetu wo yade esiche yade na wantwia wano a mepacho ubewu ntem piwak naturally e kan asem no a ne ya kire osede esitie kumase Bora kwalena Herbal Dani Herbal Criske Herbal ubenya 3p garlic mixture hofo nko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral no ene di nhwene mu wo fa kwadwo Herbal temale baby a electromat no na and akọ UDS nso a Charles Herbal ewo ho Little George and a Health Alert Clinic omo nyina ewo Enkran Wedema Pharmacy ewo Ashaman Kings Walk Kofsam and Angel Herbal ewo Accra Okanshi wodi Ghana ha baby a wo bia go so tepa sankore baby ani mampon brekum tesa hen kronie mo hen bowura honom pharmacy ho baby ato bibidro no wodi body ne keke ne twamfo yiri no eto ofo so fa kire nipa na owo ho no se o pe 3p garlic mixture medafo obeyi bidia maun kone konom ne di ho adanse e kire afoforo ye ba ne kasa ye bo adanse a amanfo edi efa 3p garlic mixture ho a enke beje wonsem titu ene ema no a omunsabuo aye bisi basa na ensisi so no ba one hwe ni ya ebetima kofa fibroid e dia bro eti frɛ yen e wo 0248 92 8824 0248 92 8824 kai se edroni din ye ba ko pe 3p garlic mixture nyankopon ya adom adasene enu behia yakra yeda say Vic Charis Skincare and Cosmetics. Also a sunburn treatment, flat tummy treatment, stretch marks, keloids, not just a kore, and your skin tag. I did be to I want to maybe say cocoa. I thought I'd be a yin and you could be a friendly skin tag. Obey a man in a tear through. Or anti-aging treatments, pimples and acne, and skin blemishes, and so Now I was in a Juma a drone in Kuadi in America. Now for FDA Fonso Aja Tum, the Pacho 100 Abai, J. Kufo School, a Wa and Cransos Printers, a Ho and O Bogas Ho, friend 055 1006 464. And 059 607 7343. Abrampa. My lady, me dance pi nyame hira papa.
my lady ye ma me nyame anum ne fa ba bi wa ye mistake bebrebe so se nipa wo si bone kwan so a bibia ni ho a wo ye ne ye o nipa no wa mo se wa behunu se wo yira se wo nyae ni nyina mu no se me ho akodim anka kakra ne kae no ne nka wo ho a wo de twitwa ho so akoda hospital kura wa ma oba ya na wuji edi sika de wo ma me akwahye fridge 4 years ye kura ya amfrɛ mame sa mistake o so sen be ya ba ya bie mu a sa mistake basa se na enye bibiem enye fine se me de me ha wo nyina ne se uhunu so wo sa yire no se wo yire nom me nka na yire nom ubehunu ye no ehonum na wo de ne nko adi ne mu adi no mu ni enkode aka akire no ananke ye bɔ ho ban se nka kakre kae no nke nei ubetimi de adada ho ani a ama niema asisi so wasan de ni nyina kwakɔ hyem ama nei on se so ne nam waya abo achichide woda wada kan ba bi abedro wani bakum bi ana se wada nyesa nyesa se wo nam wo nya akoda enkurai ne nam bo mo bra wo so nam na abo bra ba bi odun ka atefa akon ana enkurai holiday bi no ma ba be chia wo on de odo edi wakɔ wie me donipa no me ko hwe ni photo bi ma lady photo bi wo producer phone so woni papa di tese di tida papa ya be tese enya nkoda do so ma media akoma kan na opeso woni papa di tena ba papa no so na nya akoma kan na no de ne de tena ade anu opɛ woni ho enti na ogimi ne ho se woni ne betena eniema bi wo ho no mu a ema no binom sabe momomani na wone ma mi ana atuni se wo wor sa kwa wonnam sa kwa ni bi se pe ba bi pack oniema gu ene nipa nya sumie ne de eti atme nka mema ene nipa enya sumie ne de eti ato nso ma mi de na kuma nyina wodo ana oda na di ba bi akwa wie se ni nsemi nyina sa na ti ampa na se papa no woni ma mi ani ne na ma lady me ka se nipa boni ni bia no ho oya de a no wabusa na chi no asako bisa nanim na me firi e ba de ase no muka ma lady on se number efrew number ya start ya frew umfa ma lady wunnim se ade a wo ye no enye ade a sabi ma lady eyi papa yi nye enso kwa kasesi yeso yi wo hene ade ensamafo gu asamado ye na nye ena is allege yente ne di de wo ka ezi hu ne ka ade ensamafo gu asamado ye nye so kwa kase ensamafo de mu ye nya ye se bra ho ne bra be yi wa no yente ne de enti ma lady ye be se ye papa no se nyame ya do no hye wani monyam se ya yentoto na se o sensema mami kanya sa neti a yentoto na se se niema wo ye se sa neti ampa se de mi kanya emu oya sabi o mami be yare na obi ba wanye ne ho ade empra na ne twen ahwe o mami amena wu wa chana sase wa musu hunu sa bebai wa beboa wa brabo no ntimi so ma che obi afi wo beton niema nyina ejeze mami okwaya na so obai na no daroma ye frofa ye srew wadaroma mami wa wuni mami ya wabeda TV no so wa wuni mami bia papa na beti bona na beti se oba na betra TV se ekwan o de ne fasu no su mama was it 500 million wo de ka wa bo nyina wo de fa de aka de obeje nana onya baby na wone nam mami atifia duru ene nam eti malady me de be kan twatuo nyina ne se nana se wo se won fa kona omu hwe sa wonfu anim sa mami ne papa ya na motu a na omutu no omu mfre no okika se wo bobo nipa bi din wa wini mo bo mabati sen na ekoso se mami na modi sun ani awerho aba be pie mu ha se mami ti a wo sukura na ya awerho sem enti na wada roma sense mami kesa na tie dia wada roma brane be ne yenka na sunwie mra brane be 500 million de na se wonya hwa ya wie na nsase de ntise nyina ede wabam dia na ze na 500 de nyes kama
ye betre 500 million yesika bia mawo from no on from one bra na se na ne atutu agu ne nsam osun ayrokuo mu no owi na maladi ade ba ko nipa nhyɛ ne nso ne se enye duabo nyina ne yefre nsuo bodua eti wo ye obi ade adwene ho ye ko akiri pa na osun na wotete maami hwe ni su abegwami ni baabi a wasun de be ne su obesun a kyerɛ sɛ ayrokuo ni yaw ana odi su sao na maladi sɛ ni su we gu form na wudin ana wo maladi ebedu baabi no na fe wo hwe maami ya kyira kwae esu na wo hu ni biem maladi medase ma betrase adaroma ye frana onfa enti eguso a ye betrai emi se me ofa ke aduba o ma me mfripu bi ofa ke aduba o ma me mfripu bi enti me de ma fa ka iska na o de fako na ye bekoso afre no se enya na de be si bia ye be frɛ ye ma ne nso hɔ a why pacho abampagima no na ye nya ne kwan na a lost interest ti ma mpacho na me yadoma ukodu a de me yente yenso eguso a efre me am beje number no na ma send ne message bia wote me ne no obe respond o de me ko kire ochi so ochi yi name yo ni ode uchire mpanifo nti na cheze de be si bia wobete yanka why eradin ka yo doctor transema yi iye meme doctor mugu ani mu asiu kuye ni mu ase so yo doctor enkwe yo adamu ase umoni adwuma odofo a wo hwe me a wo tie me ena wie me mo aha me pa chaw opom te sen ya bisa ho se me bia mfie koi na wo hwe opom de wo ho odin ya asa wo de wo ya merentemu odofo nka tete no ena nanom de omu diye de omu nom ye ena ma ho odin ni apomodin ewie peye me pa wo chaw so rafie ho de a ma me kai wo se de wudi ne no aduane wudi ne ne nneema odi ni padua ne ene omranti bremu maba wa bremu yi no ebe kire wo daachi so ni wampa wo chamen kai wo e ba me kasa nya mensem ne no so na emumu no yade eya yade ya o yade ya papa yade eya adenti na o ma yade afa didie ene onom ne enam abeha wo adwene me pa cho bambo eye ese aresa hwede wudie ni yie moma yenti asikyire nuane so me ka me doc me kotoko kwa me da nya asikyire o da me mpa kyere sa starch na ye die no product na glucose e sugar ekwede padua mu a fufuo banku abetie de ehuo bayira pesie emutuo ni na ye starch o se ye be die eno na ye be die ne mum no dodo a wudie no abra wudi no ya hwe dodo a wudie ani abra wudie na anwume no nkonondu na obi didi obi ya nso nwunu no de akoda me srew ena obi anhwe obi ba oti asimpo etesen na be woja ama ne santi se bambo eye esna esade a Dr. Lawson say udidi ye na wonum ye na wada ye na wakai se apomoden ni nsechi ba konkran yan frame na ne boofo no eye Lawson Herbal products no ye hanhani ye nkasa ntiatia mu eno adi ne ho adanse ya meka obi be ye dro sabi moni mu a emfie aduane enum 25 years ano nko ya adanse mu a mentwe yade wate mema yade kwan wate boboy ma oni padua ye nsrefa nko ba bia so we de na de me ho fa menti ho fa ho ma na me fa ntukwan de bi da mesrew hwede wo de ni ye na kai se free na croin so didi na onom nko ade a edo betimi aboa wo na ne padua aboboy ma wo no aye Lawson Herbal mixture isane se nyane ye die no sa cabbage no sa tomato no sa jene no nyina no e de chemicals na fertilizer spray so ni papa ye den so a obedidi e den a obenom ye honam nti ye mmre akono to ye mu ye watenka ye hu ye di akono wo ye mu ye ka ye ho hye
na de ɛɛdɛ ne sɛ so ɔbaa no nyɛ wo yere na bɛrima no nyɛ wo kunu di a ɛnhyɛ ho a mɛma ne mfa nhyɛm if it is not on it is not in ɛnam so yadeɛ wɔ hɔ yɛwɔ ɛnam nsayadeɛ wɔ hɔ hwɛ ho so yie na de ɛɛdɛ ne sɛ ɔbɔ bɛrima ne padua no ɛduro bɛtumi agye wo nkwa ma nkwa akɔ akyire no wodede yie akyi no ano ɛyɛ Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture Lawson Herbal mixture ɛno ɛna ɛbɛ nane anwa ne sradeɛ a ɛnyɛ ɛfiri wo ntini mu no akoma natimi abɔ yie gyew tɔɔtee na mmogya ɛtumi di afro ne ɛsa ne kama nipadua mu ma yɛnhyɛ ne nso adeɛ sa na wo na bɛyɛ wo da Lawson Herbal mixture obɛdidi ati aduane denka so wɔ no mu a Lawson Herbal mixture ma yɛnhyɛ ne nso ɛfiri ne kroyi sɛ wotie ma meka wɔ sɛ aduro yi ɛma nom bi ɛmɛrima nso ɛnom bi yadeɛ wɔ hɔ yadeɛ ni hɔ mɛ se nom biɛ na mmɔ ban ma nipadua ne nsi yadeɛ kwan wɔ mfie edumienu kɔnkɔn adeɛ a wɔduro ne din no ɛyɛ mmaa ne mmarima aduro Lawson Herbal mixture obi ada sorry nso still doc me honam nyinaa yɛ me ya mapɔ so me honam tutumi honam yaw a ɛmfiri adwumaden mesrɛw wɔduro ne din no ɛyɛ Lawson Herbal mixture mɔmɔde anum bi na bɛrɛ bɛdi mu adanseɛ yɛko abibifoɔ yɛko malaria ɛdi yɛnya kum nipa pempempempem afi biara mesrɛw yɛadan tontom na atimu wate tontom na ti adamu bi sprayfio da mu hɔ gutters draining no na mpan tontom wate nkyerɛkyerɛ ntɛm tontom akaw wofili malaria nsɛnkyerɛ ne deɛ a mepa wɔkyɛ wɔn mu nyɛ ɔdɛ asɛ oti ɛpae wɔn mu ato ahoɔhyɛ aba so kɔhwɛ ɛsɛ kɔhwɛ na nkɔ yie di a na malaria a wɔduro din no ɛyɛ Lawson Herbal mixture ankata waduane so wanhwɛ wo nsuo yie typhoid abɔ ne padua mu asɛ betu a Lawson Herbal mixture ɛne wɔduro ne din koko ama ɔposa wani okwa omine mu na wɔti ahoro kafa odidi afa kyerɛ mpa wɔkyɛw woyi amaman ne nyina bɛfiri hɔ akɔ a mɛse Lawson Herbal mixture ntoa mmiɛnsa na wodi mu adanseɛ ɛba na frɛfrɛ ɛtwumadie ho a watɔ aduro yi bi wɔbɛnom ne sɛn wɔpɛ dodoɔ ɛna ɛto atɔn ɛdedeɛ mu nkyerɛkyerɛ yɛnni nkɔmmɔ on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and a 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 Najin Tremu Bia about Lawson Herbal mixture yankai sa a pimfo and the about time the dray one of them numbian wachino or in Fiduminu Concordia Yarekwan on Numbia mobile and money per dia. Number one for ye, what a yemra. If our chabema, a healthy prostate makes a complete man. Obetiapo, obet me a good sooner one shim, na ebi enkem, na on tia, Johnson no tentem to atwaswa. O Bob Bamoni Paduana, especially prostate na, o Bumbo Dronidino, I a Lawson Delayman, Lawson Delayman, Lawson Delayman, Lawson Delayman capsules. Topaye. 7 morning more, if you be crama quati, yentini mo juma, ebi o Lawson Delayman nemu, kokro do so, ebi wom, bombaguachi, ebi wom, yakasa card yabachi, and the bina, a 2 yadiase. Nessa ya dear never buy money per diana dear your drain, Lawson delay my memo draw. Ya meka, we enter Juman Quan de Pamfono, a Shankafono, teacher fono, classroom, a bachelor de time, more 5 periods in there, more 8 periods in there, if a brand son or ya, we are Bama de Power say, what do it dino, salt as a check, Ujina hot check, koto check, peja, what do it dino, I a Lawson delay man. Lawson Delayman capsules nempo and I had my who in fear doing what 18 quadia utunu madrebi for law care mixture ensue na fanum topa Delayman no anapa mienu ayimre mienu ukoto dwem ebeye den ama opachi aye den onankokom ebehye den na nigye abawade mbema memma da brijo da for Lawson law care wodru for num Delayman no na entumi amwa
Yo Kumasi deɛ munimu Kumasi potemu Katia Emrum Keo Hodie ye ko Apidank Misty Freddie Mens Habme Samenko Adia Osons akwachibi yo honetimi aboa Asante Mampon yenko sewa Herbal shop Ben Mampon Nkwantanan Oboase Smart Herbal Kotokraba Cape Coast yenko Pena Herbal shop na wodim Lawson Enterprise yakwada so DVL and mu Oba Pabeki director wife for the drinks and more yakwa Lawson Enterprise akwachibi yo ho 0242 133 577 0242 133 577 and at 0248 619999 0248 619999 Lawson Herbal Products Emuna Siena Store in kind na yene moa ena enum that's Oheneni. Yes, yeah, that's Ichi Abusiano, any doctor, any Obabeki. Abusian for Enfa course me in pay. 0554-931-931 0548-931-931. Na montage Kavie adwuma me montage afiasi kapa ma me afiasi kapa wia wo ma me bi busa wo say dividers deco na adwuma no wokosua ne wo India na na brampa mi so obi de deco ni bi sende mi e form no beka se nsu ato chese wo hwe form na wo beka se nsu ato na eta form debi maame na adwuma na oye no ano odin Ghana for ye dichie bi yade na ya ye monapa hey dividers deco me say chese wo hu ade kro no me see form ase nsu ato na ayiri hey oh nyame ahira no baby cook osua na adwuma no wasua asua when ye tiren nyame ahira no pa ne sanu adwuma fe. Hello. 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 Pacho yentiu. Me pacho, your friend is in some social for him. Yo. And then we papa. And now they ask me a dear mammy, the other in a way. Yo. And now look who be and look at them and say, you created me a chimney for bar. Sompa FM. The whole day and not probably having Tomano and so one of these. Kafra wati. Kafra pa. So no so na sepe na se. I didn't need to say wait that the other maker something I'm gonna you Wonya mana. And a bear man do attempt say we kurasini wajimi. Enya hwe enyimu na bia de wo bay wo no kra ne wo kanea. Why? Na mema ni bi ne de chese wo dwen wo dwedwedwedwedwa. Kurasini jimi fuin so obekwa abase osane na beda. Duabo. 0554. Hello. Hello. Ene kra de di asem no bi ene kase aboyi. Hello, mpacho yentie. Afternoon. Yati on kakasa. Hello. Good afternoon. Me bacho me tia mama. Hello. Yo. Good afternoon.
But Nana no Missoma, Mopane, the Pitan to so, more fun the Pitan to so. Mamma no, waiting no, and the more fun the Pitan to so. Yada also can say, that's all I know, Mamma no Capitan, and you see down the course, so it's why the more fun the Pitan to so. Hello, my lady. My bedroom. Every man chair when you are better for an Ukrainian mobile in Yankopon Sham. My lady said, me, Abano, or to one, made in a way out, no crab, I could. When a band may not you. We share Quanya Bambi doing I'm so that they ain't found fast at Quine Paso. Me now, where would we near Buich? Where would we near Ashawasum? And I told a draw would do Bambi to an hour. Tracy, yeah, then they do a baby. Ah, woman, Macrampo, winning baby, I will my womb. And I want Casama means so savage. We need a big crowd. With a number, Sabasa. Na say you say can asase so ye dey tna bemba or ye nya atwon my lady abey and wetin akọ ani mu abrabo mu enti me de maka twemi nuanom ba no say obi anfa ma me gi esi onfanya de sha ka say o se bemba no o hwe na nyoma nkoye onti ni take man and you no dey our go ever say we are enti bemba no so be o se dia no mo frɛ no a ɔnje so no ɔmfa maame ne sika ne mmerɛ no na maame no nkɔbɔ ne fra my lady yan kopɔn hyira mo bebree makra mo